yɛbɛsere ɛna na dɔm ahene nipa bunu no ne nipa respect no ɔma saa bunu yɛ de emra na sɛ da bia man so wɔ okurom a ekura ba da ko bɛkɔma yɛ de wa ama da bo otima se ne ukɔ awba ne ukɔ awba ɛkyerɛ bɛkɔ bɛsa kɔma yɛ de wa ma a word to a wise is enough yɛbɛsere adwobrɛ Asantema UK. Ukuma pimwa apimbeba. Ebijafo yatrase BMT ensemble obo simprim ni. Asantema UK TV so na wo hwe wo YouTube subscribe channel no share ne fa comment e ka ho. Like page no ma onua bi hu de ekọ. If say yesom ye man so Asantema. Ena ye bedi nkomo pi. Na ensem ho. Ensem bia piepie. Eye na dom ahene ani suma yankufa ani pretty abusua no wo mun sensem e wo ha na asem a na dom ahene e kire ni se won pere emma suma sem emma sante ene enko ba wuro ne ho eno ye baako afenye toso biem o si National House of Chief ndi abase wahini bia ne ho wasem bia no yen gazette no na yekodi asem no difo a yaje gazette na firi nsem eti se ye gazette wahini ne ho wasem dia ene ade na sampa manhene na najuma medun gazette no ko gazette samodua on se de nsem bizitie otan a ye ka ho asem eni biri boni a ye ka ho asem bi no wona dia bo se National House of Chief na dia ba ye de ente no na aka audio no pese otie kakra Suma Sekwa do ma say number 1 ana abi hie nyina ko na manzo wo ba de no Sekwa de mpo sunyane ya di hene na ote so no ya stamp so so ye so esa ade hie ni bi wa mu se na ade ni se fie na ba dra se ba tu copy na de ko kumanse be so na ba mra no se enne sa ade hie no no ye hene ko si se da kokumasi a bebetu abu na da conference supreme court betu ngu ya ni pa no nyene onkosu ni ya ko sise embrano odi bono odi afo odi bono is odi ba bia ti ama mo ha yenti anana wa ajani yenti awan na mo hai akonya dia ye nya ya dia suma akonya no bring ka beka ade hie bansa betim kra ma mba ye de beti na so ba ni ye na mboa enye mo ya ne be nya sa na do ma susu de ba yesu ma boy ba so betimi godi na nenti anwo no na na ya hye samfu ya go register no to na sa bra wa won na sa ma ye mama ya ku fa fo beti ma se da na ba de mo give it da Shano, you say me names have been in Baba by first say, some driver name. You said, oh, sit here. No, so you this year to be, and I'm one. Sunny, a body yamia, body yawan yaw them. The time you be. Say, Nanam the drama team, I say, did the same as how we are. And you know my how number. Once about already a big good. And so, Sanka no cranny. Brand man so sen kan ko na ba ko register better no one yere won ko na me kwa na se jan ku kwa ko me de mba chire ho say na asem no ote amanso no de so nwu ye anagu amanso no ho no kura ni say amanso no kura ho de ba cham de se de ka ba ba na wase nka me ba me kura na no kura nka me paka nka o de do ma fo be pe from the mind. The do not drop on your ship on my bra. Ya drop for my soul. Never persuade and go to the people. Kabaki Babasa.
ne sɛ India. Okaso. Ya na nanom aduanafoɔ bɛ wɔ hɔ. Ɔyɛ sɛ bɛ mu bi bɛmmra na bronya no mu. Bɛne adehyɛ mmienu bɛmmɛkasa. Ne yɛnhwɛ sɛ amanso no a ɛwɔ hɔ no ɛbɛtumi ayɛ dɛ atwa de amayɛ a. Sɛ ɛntumi a wɔda woroma biribi a ɛbɛtumi ayɛ paa ne sɛ yɛn nyinaa yɛbɛtumi na amanso no ɛda hɔ no Tonya. nana no bɛyɛ mmiɛnsa no bɛdi mɛntia bi nip mmiɛnsa no bɛne bɛɛbua sɛ wedeɛ yɛ wedeɛ nyɛ na mmom nnɛ bɛbaako ɔntena hɔ ɔgyina fa sɛ wɔkɔ a na sɛ bɛtena se ne bɛhyɛ bɛtwerɛ bɛnwerɛm sɛ wodeɛ no hɔ dibi nti ho nsi fam a na nyame ya na nyɛ dɛ nde wakyi wei Okaso. nyame ya no masɛ na yɛ dɛ agɔ kukuru de wafiri wei enti mɛsrɛ na na mmɔ w'anim a mɛsrɛ adehyeɛ no a bɛwɔ akurom ɛsei no sɛ bɛnya ahotrɛ medeɛ bɛnya a ɔkura ni yɛnyina yɛ mogya deɛ amanso no bɛmu bi bɛne matena aba m'anim aka sɛ nka ɛbɛnya nka amanso bi nkyɛm so mu nipa no a ɔbɛdi akonnwa no woka sɛ amanso yɛnya a na wa ne wɔka na sɛ wɔka ma baako anamoa nti mɛdeɛ adwambɛdeɛ sɛ adehyeɛ mmienu no paa sɛ kritifoɔ mmerɛ a me nana kwamadura bi ɔtɔ so mmiɛnsa ɔfiri hɔ no sɛ bi abɛsi so sɛ ɔyɛ hene deɛ a na ɔkura ne nua no kritifoɔ na ba sɛ mɔhɛ dɛ na mmom bɛhwehwɛm na sɛ nnipa na ɔtena so no anyɛ hene deɛ Osajifo no anyɛ Okaso. kwam ampam amammerɛ kwan susuma amammerɛ so na ɔfaa so na ɔbɛtena ase deɛ a ɛno deɛ na kyɛ sɛ bɛnni bi ɛno deɛ na menya gyankofaafoɔ na gyankofa yɛ nana kwabenakora du nti nana kwabenakora du oniwa a hena ɛsɛ sɛ kɔpiriti na mmom na sɛ meekɔ suma nim o sɛ bɛbɛma m akasadeɛ a sɛ bɛma m kasadeɛ a nwɔba adeɛ a mɛka kyerɛ wɔn nokorɛ ni piritini bi wɔ hɔ se a ɔmpa m abufu piritifoɔ no aduru baabi a sɛ akonnwa no si sumanti aduru baabi a kitikiti bi ɔyɛ aduru baabi a na saa deɛ no mempɛ kɔso yɛ nyinaa sɛ yɛte gyankofa o yɛte suma o akonnwa no yɛyɛ nyinaa nyɛ yɛ deɛ a ɛyɛ deɛ a na sisɛ deɛ me deɛ biribi a mebɛyɛ ne sɛ akonnwa no menka sɛ bi te so na ɔmfiri so anaa deɛ bɛde no bɛsi so sɛ bi ɔmfiri ɛfiri na ɛkɔ sɛ nyɛ dɔmaahene nte akonnwa no so anaa bɛka so kora to hɔ dɔmaahene biara bɛɛsi suma akonnwa a ɔne ne dɔm bɛmmra hɔ bɛnkɔ hɔ bi wode ho te yɛ o suma ho deɛ no yɛ paa kwana a hofa so a ho di mu akonnwa no ɔnte sɛ yɛdeɛ no adehyɛ no mmienu sɛ ho deɛ yɛa ato ase na aka no ase na mmom adehyɛ no biara tim di ɔnyɛ sɛ weadi ne weadi Okaso. ho da ho deɛ nkɔyɛ paa na ɔyɛ dɛ ne weadi ne weadi ne da biara asɛm ɛwɔ ho nti weada mɛserɛ ho sɛ adehyɛ nana wada roma nwɔ w'anim a mɛserɛ ho ɛnya abotrɛ ma me sɛ baabia bɛyɛ hye a baabia bɛyɛ hye wɔ dɔmaahene na pɛnso wɔ bono ɔdi anim a ɛnyɛ suma baabia bɛyɛ hye a ɛnyɛ suma neɛ nti a ma ɛnyɛ suma ne sɛ momɔgya sini ne bɛ ɔte hɔ anamoa na maaba no meda ho ase sɛbi nka mmamayɔ wobɛtumi ayɛ obi ama na aporo so nso ho nyɛ mmamayɔ da biara ho yɛ dɛ ayɛ dii na saa dii ne mɛsrɛ ho sɛ moatoa sɛ howo so ho a memma naba abusuafoɔ mmienu yeye aba wɔma wobɛba woama no wonya abusuani wu Ura. Kasapra nti wada roma ɔha ana ɛmasɛm no
Okwa wiye no me basira ho se me ko ukromo suma this year no a ba ya say yan register no oye hu moja wo yekodi ani kodi afashe no obo dwa kase ese se nko man kwa na nan bebi sam se no e den ne ya hye mra na anyomadu o ka se no won tiase ne ya so ya ntiase ama no wanko ono bebi sam amenya se na me mpese menya asam so won ade hye mra nti ni janku fafo na nwa ade ne yemi mu sise de akwamu a ya nyina yefiri no hene aba ho na no aso pomponso abisai o house wo nti me de ma ka kire ne se ne first sorry a obenya ayesuma so wo ya kwam hene de ne nyina ya bia na fo de a e de suma fo ebia me ne mangu ne ka wo bra na ma de sie ba no asem na hwe kwa na obefa so obe de ubetimi asiesie bentam na waka ba mo nti di se this year no se no siti no se ofa ai na hu na ubewu se de hye bia bia nsa mu nyina ube na mmoa na saa ma nsu yare de akofo na se asam kapo man no se su na meka e ko basa na na kase na krapa na nyeye ya asam no na ko beni meka oye ni nuanum ti na me pesa man so ba nanka no nyeye sika nko ande ahyema onye sika ketwa so mpem so a asem yonko ni bibi ko nti ai kitem wada roma na wiye mo ha ya ye mesra ho se bia betisa de wi abayas meka sai sai kwafo da ba de no okreni akofo ba nyasa babu ajo babu ndoye binum bade na mencha sa hana sisi be yen nti no ho de hye no on chare ade che nko amekwa akosra no ni o woduma se number 1 no so abinum be no twaman so sa hana sisi abayo se be ya owu se ye kwa eno nkyere se ye ne ye fo bibi so na mo be bia Ghana for sisi e ko no sa de hye no also na na nsa na mawie na ade aketewa bi kuro bi akuape mene uhu se bade na siso abrante kokko mini se wan wo social media so no akuape mene bade na siso na na uni bade na siso no hima onka ho ayi for akuape for by asuna for asuna hina se so kan na onka ho so ba register so ya kwape mene baba hwehwe ma hu se dodo na akonya manso ma nipa bebre pagya no aya na onimu na mo me de mfiri hayi suma de no bibi wo ho na bibi ni mi mu ni amanso no bibi wo na bibi kro no ka se mu ni ya na mboa bibi wo bia ka se oya amanso akakade a oboa o se kwade no se kwa hema yiye ma mpanimfo fo aso obi da mente ase number 1 the plan se poduma se ono so sa kro na ano bibi wom na mente ase oti ase etimi ya nua dokwan so a me da na me pe na mo ko ba fa ye ya no baba ya nananum bi no wa hia suma ko nya manso de se ade se e be ya manso ne be di wie sunwane a wa ba se ode okokuma se de nde yie no na krom na de ka babo nja se suma nti asia kra mba na be bua ba so asem no wo sunwane ne wa obe de be kokuma se de na krom na de nde ne se pretty o se ba se ayi dan kuva wo na obabo ya wati nsem no a oka ne bi na saa asem wei age do ma hene nko a ene be ka saa asem ye nyintum se national house be kwa kwatra ase aka saa asem osofu kofi wa ha
Nana Jesse Kapa. Osofo ba akopɛ. Obani kase. Papa. E ma kwa baba Santo Ike TV so. E jo so. E ti mo kan ache. Ache. Na se mi tia me na chi kakra. Na yaba. Se me hwɛ awona anam ho na. Tu se nyame aye bi mom. Nyame aye bi. Tro no se do di no ho tu nyame so no. Ade nyina ye den Dibuala no na ewie ni yi. Da bo mo se Nyankopɔn ɔde wokɔ eye duma pa. Ɛne akoma pa ekura wo. So ntina ma nyame de wo ye den eko ye da Nyankopɔn ase ba. Osofo we de ensem what bi. Odi wi. Edika no ma fa nsen ba mienu miensa. Ba ko ne se sumafo ni no do mo asem ba sante a ono do ma hene se obewuro ne ho akire wo. No ye one. 2 o se National House of Chiefs ne say so obi ho asem kura yen gazette no na ewie ne ekɔ na nipa kro ndifo a ye yi gazette no efiri ne so ye toso miensa obi a onye hene a ye gazette no that was one na somebody afra obi a onye hene ye gazette me keke bia no ya anya antum sisi die ye si yen gazette no so san semiensen Yes. okay kabum bonto fama Me dasi. Elabo na me shira na won shira ahwefo a ehwe nyina. Me mpese na gya asem na di. Oh, me mpese me gye di se ayedo ma hene ene kansa. oh so tie audio no Mate audio no enti so okasa on pede o na aka ba utie me. Me ka no in a different angle say. Ebia obi na akwai voice say do ma hene. Pacho tie masem ni yo. Ena nipa ko no ebedi asem ejagu na do ma hene de animu ase. Ejagu pacho tie wie ba. mechi oye Ne tie me kasa de say. we edit na bibi o so we editing so person onya nipa no voice o ye den entimi nya se di nipa na akasa Etina me se menyi audio ru kwanya den enni. sa Ai. Ne ntini se do ma hene ye nimdifo. Pacho tie me yo. Na do ma hene e dim nimdifo. Oye lawyer pen. And oye judge. What you say? Now, you try to say enipa nyina kosia. Na say ye kwakoyi panyini a. Me pa cho. Ewiase ba bie ni wo a onipa asem wo no ho. Ha? Empanifo ba tia se yenyi no na basa ya mra. Na se ye kɔ na se bia empanifo kosia nwie na se enyane dia ya saa den ayina si. esa bre nipa be se o ha no okun mu a Dabi. Ana National House of Chiefs no omo nya nkora. Sabi omo ye mpanimfo a ebinom asua de abobra de akomanim. What you say? Eti de tia me ka say me nya sure say do ma hene brade ebeti ma ka sa ene say do ma hene enim de. Ana onimi say saa de no so no enye mra. Nana yentimi mfa obi yefa say yesi yepe asofo. Tisa Pentecost. And I have a pope here of him. Na ye ba be si pope fon. Na cardinals na e wo ho no. Akoba kubi ne ho asem pa. Na pope fo so enya be ne ho asem kwa bona. Ye fa ni si pope no. Na mom ye de no esi wi a na ya ba be ka asem no. Say odifo a na ya ko ina fi so. Nya se bi ani. Ma to say what man na me ka say. Aha. Emma kire se sa de na National House of Chiefs no ebia minimum mbra na de but samra we na ka eyemra nimdia den enim but what I say me cross enu ntina me ka kire o say me mpese ma je di say do ma hene den e ka sa ena me cross me ka se enya de se National House of Chiefs no be kwa trans ya se samra we say do ma hene ka ebia o monti audio no but the minus so National Chief ni bia so mpie ma emeka say emekle say bia e no kwase good ha I don't think me ka say eye sare tie dia e na House of Chief no House of Chiefs no e wo say omo ye amendment on audio we no enye ade a okotena e na oka wo woni abusua na ahia minimpa e na okenti ase abusua no ade
Mfa say o ayomo asem. Matias yepa. But the me hu say obeboa kire say National House of Chiefs. Be ka sasem we unia. And say enutina asem for madwen den Matias. Because ajabo yentimi hwe ma yenkunkum ni pansa. Yentimi hwe ma otan ene ebibre ene ntokwa ensi wo ebunuma mu sa. As always be no ntokwa ho. As always be man so ho. As always be any panyin bia ho a obetuma atana say ati asem. Ajabo what I say sir. Eti media ma asem say minni. Na do ma antimi kan sa. So ono pa de kan de kemadi ne ho ya pa. Ene ye di. Dabi. No de kan. Me pese medie. Me pese National House of Chiefs so no e ba bonten. E be declare say asema do ma hene kan ayam to no den o twa to mo so. What I say? Senya sadia. E na do ma so stand. Because I am mad as also what na dey. E aduma. But what ma say sa? Aha. E say asema ya kan no. Se mpanifo ntimi ama bonten ama declare mo ho dia. Na se na do ma hene odika. Macho ajabo say what ma say. Me bi mu pa o. So sa aha. Enti no ye besre. Enima bi wo wa ekoso a entwen ma on. Na bacho ahenche no. Senya wo dia nkofa nhye. Yes. Na suma hene. Senya wo dia say o se ma hefe no hene. Oh, me question to police say obi on your hene. Yetimi su kwa sa to ma on say onkoye wan. Council of State. Council of State. Nene obi on your hene na e be timi pa ma kwa Council of State member. Of kwati council. Kuntunase. Yeah. E dey wedi akunya. Ena empanifo so nkoto aba no so anye due diligence. Ama o mata koto ba dey ayi no. Ghana ye wo ha o. Ye si di asem won hu bia no. Ye mfa no mra na ye wia ye yi asem na firi ade na firi nkomu a. Me ma dwene no. Obeboa kire se mine wa target se obi dine ye. Na so okokwa broche ko shire se skeni one na eko. One na eko. Ha, na se senana ma hene so enim pose pa say akonyan enya akwa dia na so still na ye fa no entrance a. Na so no minim de opose wo kire. On say audio no tie a kan. Me tie pa. Say pretty for no. Me E tie jankufa for no. yes. Wonu omo betrase. Yes. Di odi for no. Na o de amano. Yes. It is sumati for a. Odi Na ne adenti na asem yan kan wiye. na kwazeti no. Na ko gazeti obi. Wa o misa asem no abato unyan kan wiye. Won say we na ya de manso e den e ba fie e ba abusuam. So won say da bia no me kase sabi emperifo di kan ba ya omukwa no na gold no eson mu no omuwuko. What I say asase na woteso no e obi na beji tu ho e na na o go try atu aso na o ba ya o de patapa ha o fa no kure e so ye swai e de no kure die so za ye wura osma za no kure nko a Also ma gungonya ni ase. no kure nko a esa ma so bi kura pese obedi hene a na ase ya oji bia de abanimu na kase say de utimi kase National House of Chiefs for say so bi hu asem mpo a ya gazette no na ya gazette ni wie na say abe Abusia Nana Jessica Pani ene no ebo nkomo a o chirechirese mu de Nana Doma hene e de abetudwa e na ye pesi masemu yi unya na ba bia ye ne ensaka ene ya bọ kakra ma otie no o se ensemu oni me nim ade pote asante hene aye Doma hene se kafra so akofa ne yere wakonyi sika kokko bi wagene dwapade bi se Doma hene trase se wo no mbie se wo kọ mape se wo kọ ne park ne stadium akọ he ne team ne ball se wo amasante ni dina ontumi nko utie audio no a ozo ka asim bi se omudi ase ne basante mem dia ene obekire omu se ti Doma hene nko otumi se suma nyina otumi ye bibi etia omu nyina na we ni tumi bia ye tene say ene otia akonya ma no so ko se akonya no Doma de no suma de no so che Doma de yes I say ye tene say ya emane hawo because onipa wodi e na yebo bacho makase yemfa no kure nto bia da abre bi obeka no kure bia no ebe ha obi ba say no kure na wo kan
uni ha Suroni. esuro bi ani now doma hene makere sabata say ontumi fa doma hene So winner. Why unless I ontumi fa doma hene en compare otumfo eno kra de da bia me bo ensentofo so bo say die ntina ya mo pese mo de doma hene compare otumfo because sebi mampon hene ofeso man hene kra no doma enso nche ho what you say ana mampon ani bie no na doma ni nyeden emie yen ka se nyekuro but they tell say so we doma hene be compare otumfo ana akoye say asem pocha. we do ye wuratam Emre bi obi ka kire say ya na ye na Tom Day no a. Ya na ye di doma hena to nche ni di otumfo ato nche no. E ya tinidie kese pa. ano the media were conscious intia what you say aha but the question now ubisa me they make am one say nana doma hene yes o do otumfo di ebebem because otumfo wodi obo otumfo di a obenya attention obo otumfo di a amanfo ebebehwe amanfo be ebeti no so person o kana asem bi na se wa ma otumfo di a enko obi ante so say eti ono no doma hene we smart person so a person odidi ewradi no kakra eboa so say aha doma hene emini hwe o mini bibia ne bo no asa ono beti social media na se one boys no e kire yam so say e social media ho se bi o person o kana asem bi e ma asem tiye de ekọ akida no de ewradi me de abehim se de baya na asem no don betuma de etie so say Afi na me ya to ase. say what akasona say etinye se bia doma hene ne otufo kwa yakun da bi ono ne nkon ba se oti doma hene ase a na unya akotira e mo say se na na bere e pa kire so say ha na answer no okay I for Ghana ha nyina no why na kasa etimi ko Asante ni. yewura what you say eti se wo pobi so e de wa bata no ho a wo se wo pede ono so wo bo de be de e be ko Okay. eno ntina wo hwe asofo aketo yi kura na oba so a papa nyini bia what me hete no twa no etino ase bia afa adum chei oh risobolo nye aduro won ma won emoja won na de bia mi wa so boa Ono pe trend. o pe trend because wa mo dey there amata ho a emfa yenimu no so za eti doma hene o dabi enya ntokwasem ba wo say ye na eti akire na ye nya anti game na se no na ya na ya fan wake up nu na yesa Oso for me ba o. Ye say enya ntokwasem ako. Ye can be say games. Football a game. But omu ye boa obi ni kini game na do correct me wa. Boxing a game. Ananu ya Ghana ni bo obi ma no wo a game. Eti ye traw say doma hene de o ye ne fan a game a ye nimra ho so na bibia si a ye yi anu ba bi enye yi. 2 eni kwa say doma hene di otumfo be trend a onfa de power otumfo ntren no nyanse mu no okeka no eno correct metwasem na se ana me fa wasem no so ba de tie ne say ade pa bia ni wani pa ya trend ye ti woni ai ka Kristo ho asem ko have views no wa be ka papa bi enfa ye ka Kristo ho asem di Kristo ho den adanse on ko na 21 views what I say ba ye ba hai ena ye be ka se tie pa yi bia nka na 100k dem me ka say what I say eti adwuma no until say ye na ye wa chi be tie ase no e sa na be ko but so sa ena ero so kwa aboyen no ma eno so den gidigidi bai aboa ma santima so kwenie no kwenie afei amanfo na koma tia dakora wa santima mu nyina no akenya mo so sa etimi de na no so obi frem say ai ya information abiem ada me ba me kema do ma hene so da bi na so ai na so no kwa so ya to sabi so sa je sabi a enipa no woni no personal otan asem de ba ye kan asem entan nipa na to say otimase sa because me so ma odoma ebi osuma ebi osunan bi obrekum bu samobia e fan say mbo sampa so sa samodi edi o de samodi say edi dem de
Oh, na somebody what you say me just say. what the battery you know of the free fan trap by mu some would be no me tell was here So mic nice pa. Fantra for man. ma do mu ofe samba titu samba for ma nyanta play for no ko ha no mu aka ho no untima Sa, samba de una o ka o. oh O so say ba mutimi ma. play for no Ah, na dey see so ni eka umba. migration is a work samba enye sika wo ka so change na wo ma police ni o sampa nye sika se mu wo so change na wo ma Ade, ho ma do mu ofe eni je ho. o se wo hwe O say mahu me share down ko order. But mahu ma bi kakra. In fact, one hwa wo be ka se omu ya brofo. o mu ho Omu ofe papa. Do tuntum say tuntum kama do ko so so kama. Eti, ja bo me ma se no e fa we no ebesi no. Yebesre se yewura nana do mahene. Onya abotre kwa se na to wa ire ache. So sa wo se ye de asem ne ba asante a oguma wuro ho de a ene na wo kra no first of all when the can defense me kwa no onye panimpa ofie. yes Oh yes, because Penny say no chire fi mo fra wi na you na kai for ka ho. to on the nyam say the kwa asase plan the crew What I say because anybody say asem abato ho uti man tena ho ama ntokwa den eba so de ntia otumfo oba so 99 2000 mu fa ken Solomon say ensem a na wo asantemamu a na ye man so da de nyina no de nyansa be sesiri nyina I say o he ma me chire wade ba ko ukọ ye connection regional house of chiefs a okay ensem wo ho a say 16 regions but ade da bia no bunu adentra na najima bedu abetra konya so wo enum ensa ahemfo ne 30 o say okay e kama e say so wo fa o microphone wo fa o camera na so ko bunu konya abekọ hu bia asem wo ho bunu konya abeka hu bia asem wo ho se sumadia ye kan ensem piu ohene no a ono kwasi bu achi no a sisi omso wonye ohene a oso ohene no ono so abobọ abrempon a ehye na se ama sisi kuro ba ko ahemfu yenu kuro ba ko se bi no person oye sampa no eti no sisa modua so akeka na bi se ohene ne ya gazette kuro gazette wi a ibenya ahemfu yenu e o sampa what is asem we ye mra no so se we dey am so dey si oh ayen me dey si o say da bia be se me no hia me kasa o man me person bi o man ye pe basa what I say ena we yes hanso a wonya nmunyam ajabo so wo yo hene na se uma sa esu ne sa brabo no e ba wo man mu a ana ba bia wote a what I say sa on say do man hene e bia position na wodi as Bono House of Chief no right regional House of Chief yes regional okay president e bia eno na ama ase wonya tumi bia ene ma bi ho de den eye so say because me say Bono enkunya no bebre na obia mo na edede mo obia de no good enti no so ko si ahemienu a adwene be na wo tirim asembe na popesa wo ka o man for na tikrom no e dia ho na popesa o ye de o de to mu so e ja bo just enye suma papa ye be sere se na na for na ye de ensi fam no ma asundwe ne koroye emra do maman ye be sere no As Royal Hotel, a ultra-modern hotel bia or Achumako Dua or Santimantem Ben Ebuakwa. Hotel ye feye, se ura de biemwa, was ye simu, ewa hunka kwanso. Or VIP rooms, or executive rooms, and a few or standard rooms. Obambo de enyadia, ehu bium. Echira kwai wo Achumako Dua, Onigawe filling station, and a edive nimu. Obetumi afre ahmatrufu 0249 450 955 Kilos Royal Hotel. Your home away from home.